eye nkwasi asem na ana nkwasi ade ene na edo tuaso ya kan sem bebre na yedi nkan eno akọ Ewurade asem ewure mu se onipa bia no ye wo ba asase so a ye wo se jimifo ene edo tu asase so ni abekire unyansa amu ohu Bible se kira abofra kwan a onfa so no onfre ho twiro ne se jimi abata abofra koma ho atrentene aba ene yifre ne ho Bible kan se jimi bata abofra koma ho abofra de jimi nti unyini a na jimi ne firi ho sebi jimi eni penyina akoma ho ensese jimi eba penyini akoma ho Bible se jimi de eya abofra akoma ho na wo nti bra wunyini no na ye kire unyansa ne ye trentren na jimi efiri ho wo ye penyini na se obeye jimi sam de a na ye hu de ye nka nkire wo bi se penyini de Bible se wo na kire abofra ne nyansa na onyini a omfiri ho na se wo penyini momu kodane jimifo a na emofra nso ebeye dan nti de bia na wo se nipa usua nyansa oye nyansa de na ye nhira kese ede ama ya na Ewurade asemu a kire wo kwan bebre so na wono a waye krado se wodi Ewurade asem bobobra no wafa na ennedu enso asemu a Ewurade Nyankopɔn de ahya akoma mu se yemfa mre wo no ye kasafa asofo ni edifo nkwasiafo ho asofo eni edifo enkwasiafo ane asofo nkwasiafo wom eye ane asofo nkwasiafo wom eye ane se edifo nkwasiafo wom na yegina so semu a yebegina so na yede akasa ewo Ezekiel chapter 13 verse 1 edebepim 13 Ezekiel chapter 13 verse 1 ebepim 13 ti o se na Ewurade asem ba me nchen se onipa ba hye Israel edifo a wo hye nkom no ho nkom na ka kire won a ofiri won ala won akoma mu hye nkom no se muntie Ewurade asem se Ewurade sie nie wonnue edifo nkwasiafo a wodi wo honhom akire na wo hunu hwe misisu biem na Ewurade asem ba me nchen se onipa ba hye Israel edifo a wo hye nkom no nkom na ka kire won a wo firi won ala won akoma mu hye nkom no se muntie Ewurade asem se Ewurade Nyankopɔn sie nie wonnue edifo nkwasiafo a wodi won honhom akire na wo hunu hwe nchichemiensa no se Ewurade Nyankopɔn sie ne wonnue edifo nkwasiafo a wodi wo honhom akire o se Ewurade Nyankopɔn sie ne wonnue edifo nkwasiafo menyina so semu a mede gina so akasa ni Ewurade na firi nanum baae Onyankopɔn na firi nanum baae se edifo bi ye nkwasiafo asofo bi eye nkwasiafo asempakafo bi eye nkwasiafo obi ye sofo pa nkwasiasem na wodie eno ho asem ana ye de brewo eno ho asem bomoden na yi wasum na tie me se nsam na me ka kire no eye nsam emu odu ana ye nsam a asofo nyina ntumi nka ne saa sofo a ope biblie die no osofo ompe otan osofo ompe so obewu ntam onka saa asem we obahata so ntina ma kire wo se ye kenka atwiro no a wo Bible abiemu so wunni Bible mu a ana wunni Bible ni bia fa pen any notebook natural quotations no na kohwe se de sofo ne kana wo se ano odin ano oya eya adapetwa no nyame na aka na se sofo na na free na dwenem na waka ye wonsem bebre wo ho a wa solid dem wo wunti bida na temu daba asem bebre wo ho a onyame nam meso ede ma wa solid dem wunti bida na temu daba because sofo no important sofo ne mpe ne ho asem ompe haw
nti obeka dafa nsam kirewa no wokọ woti aso dem wanso na wakobu nsam gem enne ye kasafa asofo nkwasiafo eni edifo nkwasiafo asempakafo nkwasiafo omuso na enne yewo na wohu se enya asofo nyina nanim nyansa saa ti asem ye nti egina so samu a ewurade de maaye no ewo Ezekiel chapter 13 verse 1 to 3 na 3 ne na asem no wo ose se ewurade nyankopon sie ni wonnue edifo nkwasiafo a wodi wo honhom ekire na wo hu hwe edifo nkwasiafo omo na ye beka omo ho asem Yawson na tie ni ye pa na medofo a wotie mi asofo anim ka den pa se wo ka sofo bi anim sofo edi nkwasiasam sofo edi muasam sofo ejimisam na wo ka sofo anim no ade eden papa enya de edafom na enam santi no asofo bebre edi nkwasiasam ne ejimisam because eden se sofo bi edi ejimisam na wo ka kire no sofo bi di nkwasiasam na wo ka kire no medofo eden papa enafom enye izesa na nam sa yo ni ntino asofo dudu bi afa ho edi jimisam edi nkwasiasam wonya kampa so me a man of God na akasa kire me sa no ate man of God me edi enyame asra no emfa usanka di enyame asra no wo di enyame asra no na o kasa kire ne sa no di enyame asra no e na o kasa kire no e ba ne sa na nipa na bohu nti nipa suro obi aye ade na sofo bi edi nkwasiasam a e wosi etunofo no we a man of God we sofo ya fe sanka de yasra no no akeka nsem bi na odi hurahura medofo tie sofo tie de aka kire wudi nkwasiasam a e wo se sofo ya ma hu nse wo nkwasiasam die mfatao menjimi wo ho saa wo de wo ye man of God wo ye obi enyame afro enkodane kwasia awose wo ye nyansani ti asem ni o eye den pa na wo sofo saga ewe omu wo sofo wudifu omu ogira baby okasa anyhow efa ho eye den sofo ni ga yi twempena sofo wasoga yi sobone abayiwe waso ne sobone ebe den na wonye nimonyam kwasiasam ana wo sofo yiwudie wosi ga yi mu ana chale ade na wumume nyame nipa na onim kasa sa no ne se fine kosi ya na hunu asofo etie die ntia ema ye mu ne se kwasia enimonyam mfata de odi nkwasiasam enidie mfata de odi nkwasiasam nti sa wo sofo no wo fi se wo pe enidie die a wo pe enidie a ye ade a ye die enidie ma wo sofo tio enye se wo kita bible na nti o se ye die enidie ma wo o kenka wo preach nti ye mfa enidie ma wo debi eye wusu ene wo ban ene be ma wo sofo no wa fata enidie ti asem ni ebe ma wo wase enidie na wo ni ge we twempena ebe de na ge ye ebu ene ge ne kura wo ne twempena no ko wase ye kokuresi oba afoforo so ti asem ni o ebe de na wo ye enidie mfata de oye nkwasiasam bible say yemfe enidie ma de enidie sa no tie de bible re ko yemfe enidie ma de enidie sa no na wo sofo wo twempena ede na ekyese enidie sa odifo a wo fam pena udi sa nkwasiasam we enidie be ye den ene ye de amawo won se enidie won fata se yebu kura wonka wo ma wo se ye die enidie ede ma wo no ho efiri se ugu wo anim ase na tie asem wo Proverbs chapter 26 verse 1 na tie osofu tie odifu tie Proverbs chapter 26 verse 1 wo say se ewuhu bremu su kirema eni twabremu nsuo tie no
se enimonyam mfata kwasea no mesi so bio se ewuwu bremu nsu kirema eni twabremu nsu otie no se enimonyam mfata kwasea no se woye jimisamu a osofo tiemi o se woye nkwaseade a enimonyam nsew ensese ye die enimonyam ma wo abra woye nkwaseade de nti asofo odifo yemu ni akasetia owrofo ne se udi nkwase asem ukita bible de but wojimi wonnim nyansa wonni ye nye wo kasa nye wa brabo nye fe se de wo behavior te ne enye opema agrododo osofo na ososoma ha na ososoma enne sofo oni oba we nam enne no oni oba we nam no oni oba we fa sofo ni mema nanteda de biama ye bebu ye ba respect eni die ye de bama bible say ewu bremu su kirema eni twabremu su otie no se enimonyam mfata kwasea eno no si aka ewuhuru bremu nsu ya ho se ewuhuru ba na ensuo gu fom pe eso kura ba kese nsuo no antoye a na nsuo no gu fom no kura na ma hyew ba nti sabra na emfata se nsuo to eno se ni twa bremu nsuo ebre aduane aba na ye twa no se nsuo ta eseye aduane nti sabra ye twa aduane no emfata se nsuo to ebe se nnuane ni nyina eno se enimonyam nso mfata kwasea no enimonyam emfata kwasea nti sofwe wukodi nkwasea samu a wonimonyam bebo sofwe tie die nti ama asofwo bebre enimonyam esai wo Ghana mayimu ni se asofwe mu di nkwasea samu dodo asofwo ye jimi ya wododo adibi wo about mu so bi a onkwa solimpo ntumi nye onye yase sofo aye abrabo bi wo tumi wu se di onkwa soli sabi mpledu asamoni diem di onum koke kura sa de we onye da sa boni we onkodi da ye beti yase sofo aye sofo edi bone no wa abra sabi mpledu asa mani diem obi kura onum ni koke enim wi e bobra bone no onkofo bi yire ono onkofo bi yase sofo akofo bi yire na wo koye sankwase asem we a wo se nipa mu wo se ye mfeni die mawo ene ye kasafa asofo nkwase afo no ho o ye sofo na wutiemi a tieni ye nafa because edin se sofo ye beka wonim edin se sofo obi be yi fom so adi atrawo ebi a wo jimi panso wonim but modernity evangelist abiliza koku Yawson preaching bi ebebu ama sofo wa enyansasam na ma woni di atena wada ama yebu hallelujah inti sofo animika eyade edin pa asofo bebra fawo ejimi me ye man of God me ye die nyame asra no me ye die nyame asra no eyampa Saul ni asra ne ngo Saul no ye die nyame asra no David kan say memfa mensa nka de awurade asra no enso Saul odi nkwase asam ama Bible say odifo ehye ne nkom eka kire ne say wodi nkwase asam hallelujah so obakai say odifo Samuel ka kire Saul say wodi nkwase asam so for say obakai Saul no ni asra ne ngo no ye de awurade asra no David na kai David say me mfa me sanka de yasra ne ngo Saul no ye de yasra ne ngo so na nkwase asam no hodie na jimi sam no hodie ade wo ye nyansanim ana Bible say Samuel ka chense wodi nkwase asam wodi wo ye de yasra ampa na ma na wo fa wo no sofo nyankwase asam na hodie no sofo woni ma dodo se na nyinse ye yegu sofo nti wunyai sofo nti wawo nka nkyere wo san kwase asam na wudie na sofo wo de wano ato ma asen so e ma asen ene waka kye o mo so ba wa o
na sofo keka matri bom sofo keka na sofo kwasia se ne nipa di nachi sofo kwasia mpani ne nipa guda solime wa man of God akasa nipa teteto otumi bia ni frani ni so what into the eye otumi maba finance into the eye no wakeka matri bom ya hwe ni jimi ni no kwasia o de sia so dem o yasema yanka ya nuntum sofo twamanfo kwasia sam na mudi kire wesim mayanka ya nuntum brother ewurade asoma me mesinda ya wa asofo nkwasiafo so asofo nkwasiafo so brother asofo bi wo a se wanka se wutie ni preaching no wo se sofo onim nyansa sofo bi to be preaching wo kasa wo ti radio so wo kasa so o chim se sabi predia so on ne ho ye ntedi o gabaje wo yesu da brabo no ni mini mudi wa ye no se no na chema wo wudi o kan utie preaching o se na we o kenyame asama na se o yedidi nyame asam ye di two form di amani party ase yesu kasa o pese ni party ase yesu kasa mi mame nkan kire yesu preach wie ye no okay urade asam ewie ye no obise ni pase de make no mate ase ana ketie making come Matthew chapter 13 tie de yesu kan Matthew chapter 13 47 at the bapim 51 udi tie asam ni yo se bio osura hinnie ni te se asew a wodi egu pumu na ebuma enam hoduo nyina bi na eyema na wotwe ba mpoano na wotena ase boaboa de eye no egu kuduo mu na de enya no wotugui sede ebeye nwiase ewieye no ala no abofo ne beba abefa nipa bone efiri atenefo ho na wato won egu oja fununu mu eho na osu ene sekireye beba mwati yenum nyina ase ana waka kire ne se ani 51 o se mwati yenum nyina ase ana waka kire ne se ani yesu kasa opese ni pate de okana so oto ne bo ase na wayi asam ne baako no ode ato ne ni pate ase abetra radio so wo bankansa sa wontetwe owi ne normal ni telephone normal senko ne na sole no obetra sa woti adum se sofo kwasie bi na to akasa no wotimi onim kasa o kenya misama na za o siwo so o timo sasabi o ne hu nyeyeye to bu ase ne ka asam no ne ni pante no ofemu aba ade kwase sam na ani na cheso ya we ya anointing man ana jaza wango sra pa o wonni futufo sofo odifo wonni futufo to bu ase kasa nini pantiase sa asamo baako pe ena wo beka nini pabatiase a eye tinsa wo beka ensam pidu impumudu nini pantwase Paul na kai Paul say sameka sam baako pe nini pabatisa asam na so a eye tinsa meka ensam beye impumudu nini pantisa asam na wanya sika akotra fam so ye kwase asema okeka no fam so bi wo wutie ni preacher dum se sofo na onim nyansa na nkofu adi nachi wa wante he yo kan wante wakwa di nachi nyansa ben no de kirew abrabo papa ben na sa sofo ebetumi di akirew ni di ansam mai en no de be kire se menka eyen kwase asem no odi nyame asem ye kama ni pati ase ye nkan wa asa ya kama ni pati ase yesu kasa ose na mati ase ana omo se ai so omo anti ase ankase yesu besinye repeat yesu pese ni pati na samasa ede na ya kire no ede na difo ni asofo ya kire no Ghana ezumi anka kwanitum Holy Ghost unkonkro wo so unkonkro e decent unkonkro di ni hunipa unkonkro won tobuase wade nyina mu unkonkro mpre ne ho sa wodi a honhom na ti umu sa
Hallelujah. But a tiasami inti ni pedu wa no afa no sofo brother nso nanum kasa ni preaching ndi eba no utumu se sofo kwase ampani na kasa sofo suenyansa suenyansa yesi preaching suasadie yesi kasa eni patiase Yankopɔn ma ɔsoro ntiase da enne ye kasafa asofo nkwasiafo obi wo asofo bi wo preach a obi kura tumi dum no ni radio no bebi eda no na wetim no enso sofo bi nso wo a o preach a na obi a peti obi a pese oti asam kura sofo ne kan obi so preach a na edum radio no ye ntie kura adentra wa betre radio so na nkwasiasam no akeka onka insamia ni petia obenya ba papa bi efirimu di von kwasiafo suba no me do fo wutiem osofo bi wo wa sa wo hwe na taade hye na wo hwe sede ne mpaboa hye editi na wo hwe sofo no nantie bi pa sofo ne de namo a unzo ye kwasiampani oyejimifo na ntade wuwu bi ntade wuwu sofo na bekese ofiri bebi wonwona bi na eba na ni shoe na abomrik na no tin wo de na wiase osofo odi na how sofo wo gidie wo wiase sofo wo do wiase sa Bible say mamu ndo wiase anade mo ewo wiase obi do wiase a na jane do ninimu ena sofudie na koda ne ntade hye ne mpabo wahye wanda ka mu onye sofo wankwa abrochi ama onye sofo de prayer hu dimirika gigi brother enyinya nsasam se sofo wo pray wo wiase sa nyinya nsasam nyankopon omo osole ntiase na ti sasem yanse wo ye sofo a wo gitanimdie safo a wo ye sofo a wo gitanyansa safo a wo ye sofo a wo na wo kire no kre ekwan no eye den ene ne dia sofo ebi mu jimi sa ebi mu jimi my God ewade ewu ye mobo no odinachi sa ni paso pepe sa sofo na asam adenta ni padodo na penkwase ade nti ono onya sofo kwase bi di nachi a wo wie kura hallelujah na tie ya no guso kirekire na nyame aboa na watwe we fro sofo nkwasiafo no na odo wo akobo asofo a wo wanyansa obetumi akire wa abrabopa na wafa so na nyame nimdie ni nyansa ababa ya wodia hallelujah Bible say mon shamo nantie yi efise nei eye nabone mon hwe mon nantie yi na nei eye dabone hwe sofo nantie ode ko ene atade bi ehye no wo hwe sofo ma me ne yeye na ehye awrade yankopon timu se enkwasiafo begu aso dem enkwasiafo afa Bible no se no yemie Bible no hwe asemi om yemie na yenhwe brother ahomete usale awse me yesofo obi emumi eye den obi emu eye den yemfe ni die ma ti asem ye efisofo o ma kan asem bi ho ni yemfe mu aba Ephesians chapter 5 no verse 15 ade bepem 18 ti o say entimu hwa mo nantie ye enye se wona wonnimu nyansa na emom se nyansafo monhwe mo adagire yi efise nne yi ya nabone yenti monye nipa wonni adwene na emom monye nipa wo hunu ade a ewurade paye na mommoro nsa efise eno na de sakasaka ba na emom monye ma ewo huhu mu ti asem yo o se enti monhwe mo nantie yi enye se wona wonnimu nyansa na emom se nyansafo asofo edifo asampakafo yanhwe ye nantie yie o se
enye se wo ma wo nim nyansa yen nante se nyansafo yenye ye bibia se nyansafo emeya se ne asofo dodo na ye wo nneoma se nkwasiafo asofo dodo na ye wo ne ye se ejimifo pa brother ejimifo Bible say monhwe mo nantie yie enye se wo ma wo nim nyansa na mom se nyansafo sofo ai fa na ya wo nante kon sofo wo nan no etutu akwai hwe wo se de wo di nante bi ato fom ahantan awurade nyankopon wo to aso 16 o say monhwe mo adagire ye fi se na yi ye dabone 17 wa say enti monnya se wona wonni adwene na mom monye enipa wo hunu ade awurade paye o se de yenti monnya se nipa wonni adwene asofo ma yenye se nipa wonwene nyi yenye se nipa onim nyansa yenye se nyansafo asofo yenye nyansafo yenye nkwasiafo yenye nyansafo o se yenti munye nipa wonni adwene na mom munye nipa wo hunu ade awurade paye awurade pe ade awurade pe sofo a wonim die awurade pe sofo a wonim ni enioma awurade pe sofo bi nimo oya sofo Bible say yehu die awurade paye na die awurade pe no mamenka ba ko nkyerɛw maba mamenka die awurade pe pa no ba ko kyerɛw na fa sofo ebi ana wonim wunsi obi enka nkyerɛw ana wa wo ya de opɛ die awurade pe no mamenka bi nkyerɛw 1 Thessaloni chapter 4 verse 3 1 Thessaloni chapter 4 verse 3 say na yeni die nyankopon pe mo ahote se munyi mu mfi adwamambo mu ni sisu biem yeni die nyankopon pe mo ahote se munyi mu mfi adwamambo mu die awurade pe ni bi no a sofo awubo adwaman sofo kwasiampani sofo jimifo wonim die awurade pe asofo nti wo twempra wonjai unwo wonka nche wo se na die nkwase asam kura na me ya sofo awo se me hunu die awurade pe die awurade pe ne se minyi me hu fi adwamambom sofo bi wo kura ko preach na solim na wo preach adwamamma asofo no ma wo nsim yem minima sofo bebre wo wa brother won peneda evangelist emejira na solim preach asofo ni dinfo bebre wo won peneda se evangelist mbra na solim no ma preach dey bi ono amu ofa ma no waso dem o ma beka se omunye adwamammo ebi betie ono sofo ni nti won peneda sofo tie we akwasi ampani o sofo wetimi o sofo unim nyanso wonje adwamai sofo wonje amasami na aka kampo se eye misinto no asofo no dodo na mo yesa do se eye misinto enye wusinto eye wokwasea ene wujimia enye wusinto mesi sofo atie enye wusinto eye wokwasea ene wujimi sama woyom memfa ho na misinto ena memreye wo mreye ne se fama o yele se wo mreye ne se bo adwaman a jaya sofudie na kodi wo mreye n'echi jaya sofudie na nkwasea sam na wudie ejimi sampa na wudi kire Ghana man no Bible say dey ye wuni die awurade paye ena 1 Thessaloni chapter 40 say na ye ni die nyankopon pemu ahote se munyi mu hu mfi adwamamom ena sofo so ubu adwaman wonya sofo kwasea na oye sofo nyansani o pese me fo nyansafo sofo odinfo osampakani o pese me fo nyansani wo kwasea mpani papa hwenu kwasea odi gina solid dem wo preach hwenu kwasea odi kita Bible hwenu kwasea odi shankom sofo wa yase ya ode muase na wudie no yenye obi nka yase sofo ka wanu tum ede na tie se yenyansa samsa sofo mfamba be kire me pani pa ba ko mra no meka nkire me se yenyansa sam se sofo mfamba sofo ntwempna bla beka
Wa wonim se nye nyansa ya ka so na wo ba ohwene nyansa ben na wom se sofo be fama ye jao we man of God challenge you we nyamini po yampa ye gitum o ye nyamini pa na nyamini pa nyankwase ade ye gitum nyamini pe wo ye nyamini pa ni gitum nyamini pa nyankwase ade jayo nkwase adem die no enyefe se sofo bobo sabra no ene ye kasofa asofo nkwasiafo ho asofo a edie jimisam adofonom ewurade pese ye huni nyanso ewurade pese ye nanti nyansem ewurade pese ye nanti nimdiem ewurade pese mu huni se enye asofo nyina ena woye nyansafo onyankopon opese huni se enye asofo nyina enye diifo nyina ena woye nyansafo ebimu ye nkwaseafo amudi wo mochi a bonsam jem straight obonsam jem na mboko. Hallelujah brother osu nyankopon mo a na tie niye na enye nhyira kase emfama osofo a wankase wodi wanim no mibisa sa osofo no oye nyansafo anaso ejimifo asoli awuko asoli awutim sofo di wanim no cheche mi bisa oye nyansani anaso ejimifo no sofo de nyansa ben ena wom se sofo wosra nku sofo ubirichi sofo po wonya sofo no na wo kala na wo sade esitie wo ye black wo ye tuntum ena de wo koye edifo a wasra na ma kura isra emma omoja isra ena ma ni na obi ama ne kala da ho na omo sra kituwe bi ne omo nyina eja isra na sofo kwase ampani wo sra sofo jimifo be ma tesawo wa bla wi asini kura nsra obi ono oso onim awurade kura wonsa na nyansa ben ne wom se sofo wo sra ukita bible utumi sha nkomti osa wo sra wu ediye utumi ka hintasem nti osa wo sra oni pedua wo wro ho ubirichi na me mame kala atoso wo kala no wo ka sa wo ye obi o wo ka sa wo dada obi me mame kala atoso me ma enku bebira ba wi ase a wo ye black a wo sra na wo black na ba wo kala no hu nku benya na wo de wo ubirichi anya wo kala wo ubirichi wo po ho osofo eye nkwase asamo eye jimisam sa wo sofo wo po nansi ya obeye difu waye ko ebeye kakra ne nso oben aye wo sofo no ne nso oben ebeba be fam wonim se tab utuntum wo ye den ebeba na da ebeba no obeye tuntum kokko na sofo a wudi domanim usimi ibirichi me sra wi asenyansa wi asinimudie wi asenyansa nyansa ben ne wom so difu sofo wudi domanim usimi ibirichi me pomo me rami tuntum agunuma ye kokko ye di na chi woyodi mintumi hu sa wonya kokko a nyame hu minti umu a mintumi hu sa Ghana ha sa wonya kokko a mi se o nkonkro mpa umu tina na sofo usi ho nyame nipa like you na wudi say jimisem wenti won kan kire ho say we ye man of God enti san kwase asam ensesam meyo e wo se mi jai enti won kan kire ho say na wo continue kwase asam sa wo sra den odifo wo ye difo bi a wutie meni wo onyame asoma bi se me kan kire ho say kwase asam na wudi na obeba beto no na temuada sofo wudi domani wo se mesra nku me birichi me pome ho wa bra na ma kura sadin emma o mo jai no motu ogu kwase ampani we echi we nyansa ben na obekere. Hallelujah. Ewurade nyankopon mo a no mount ase na osofo de nyansa ben ene wo mu se o wo mpena nyansa ben
ene wom se sofo wo mpena kyerɛ me obi ama kyerɛ me wo a wotie me bi abra na be kyerɛ me nyansa ewom se sofo twempena obi asofo anya ne ho ade na onene da nyansa be ne wo mi dofo nyansa nimo yenjai asofo yenjai nanim gu ase na doso dodo edinse ye no adoso dodo matekeli adoso ama yehu nkremo papa aba asofo ogu yenim ase mo say yedi mo di nyame anim twufom nyansa be ne wo na oba na nkasa oba na oni sofo no kotwempene wia na oba na asan de ne nam oba na anu de ne nam open kofo a ya mo fali adwamambo a emema fali adwamambo etimba oba na ugbo adwaman sisi odi bechin akeka bema de eden ubisa no kura na eden se obekasa mabo oba na asofo woni ni gbo adwaman no oba no wakanda dada wakatire nkofo bebre odifuei oba na woni na twempena no oba na wafa no waka o ka so obi ante oba no waka emba ya nkrofo mo kan kuro omo edu de eden oka nti odifuei obi abete onkwase asam na wuhye sumase na wudi ni sebeye ajai sebeya odifuei jan kwase asam na sofo de eden na wotwempena eden na wotwempena enyefe bible says o say enjichemu aye do watwe no Ephesians chapter 5 verse 18 Ephesians chapter 5:18 o say na mommoro nsa Ephesians na de sakasakaba na momunya ma wo huhum na mommoro nsa na sofo abo owi a wo fa bible we gina ho o preach wo nyansa ben na wonim nyansa ben na wo sofo wonim sofo abo bible se mommoro nsa na de sakasakaba sofo a ensa ya wo de wajimi o wo ye kwase ampeni papa kwase sofo pa no bible say mommoro nsa Ephesians chapter 5 verse 18 bio sofo nkenkan duro sofo nkenkan duro kwase asem na wudade na sofo osa wobo sofo ade na osa ukwase apetesiba nebo na sofo ti apetesiba na owia no no akwase no obu no oko owia no abefa bible o kenya mesam ewrade owu sofo kwase yimobo owu sofo jimifu yimobo owu sofo abuo yimobo sofo jaimu asem no sa wo beye nyina ayanyunu ena wo beye si ayese wo beye sofo ayesofo na wo beye wiase ni so ayewiase ni ade na sofo obo bible say mommoro nsa Ephesians chapter 5 verse 18 bi o bible na kan o say de mommoro nsa Ephesians no na de sakasakayeba oburu nso a na sakasakayeba oburu nsa na wo ye nneoma bi amfata oburu nsa na wo ye nneoma bi amfakom na sofo wo semabo sofo nti wo ne ensarefo ete wonu nim se nyankopɔ betua osoka hwɛ mame nka asɛm bi a ye ewurade Yesu Kristo kan Jesus Christ kan se unsurade a bomodi no nu ho na sakira na te ho na ewurade nyankopɔ ayadom no waboa no waje osofo ende me kanfo ma o se wieye brem asofo ye nkwasiade too much tie asama ewurade kan Yesu na kan yo Matthew chapter 24 verse 54 ade bepem 45 no bepem 51 tie asam ye Matthew chapter 24 45 ebepem 51 tie asam ye Yesu na ka se o se na hwan kura ne akoa no kwafo ne obadwemma ni wurade na si na somfo so se oma won aduane ebra esemu insira ne akoa ni wurane beba obehunu ne se oleyesa na nokre mesemo se
obama ne edidi owo nyina so na se akoa ne kano na koma mu se mi wura akyeleba na ofiri ase ebro ofiri ase ebro na wura akoa na one ensabofo didi no mu a akoa ne wura beba da nani nda kwan ene dom a onimu na wabetwa ne mu mienu na wama oninya atwemfo anya tefa kro ehɔ na osu ene so kyerɛwo misisu biem wase na hwan ne wase hwan kura ne akoa no kɔfo a ene obadwemma ne wurade nasi na somfo so sɛ ɔma wɔ aduane ebre esemu inhyira ne akoa ne wurane ba obewu ni sɛ ɔleyɛ saa no kora mesemo sɛ ɔbama ne didi owo nyina so na sɛ akoa bɔne no kane na koma mu sɛ mi wura kyeleba na ofiri ase aburu ne wura akoa na ɔne asabofo didi no mu a akoa ne wurane bɛba da nani nda kwan ɛne dɔn a onimu na wabetwa ne mu mienu na ɔne no wama ɔne nya atwemfo enya tsefa kro ɛhɔ na osu ɛne se kyerɛwo ti asem wɔ se na ofiri ase ebru na wura kwa na ɔne ensabofo didi no mu a ensabofo na sofo akɔsɛ apetesi ba wa wi apetesi na wasi awi preko na maka ho sofo wako akɔsɛ apetesi ni wɔ apetesi ba abro na wasi awi preko nam woni wakɔ buru didi he sofo etie kwasi asɛm na wodi no yesu so men kan ti o sɛ obebe da woni nda na obetwa wo mu na obama woni nya atwemfo nya tsefa kro ɛhɔ na osu ene se kyerɛwo adentina sofo da no kɔwinsani uko preach na wa ntwa kakra untumi preach tie we ka sofo nkwasiafo ho asofo ejimifo wonka ho bi wadwene yɛ so onim nyansa ho wadwene yɛ so onim nyansa we a man of God nti wiensa na asofo uba community tibia ba akase na sofo God asinanim na Guinness si sofo anim na bia esi sofo anim na sofo ore mu amudi sa sofo na chi nyina bonsam jam straight sofo na ebo o sofo na ebo no mu ko bonsam jam straight Jesus na aka no Jesus na aka say enye me evangelist Yawson na me ka so Jesus na aka say so wo sofo wensa afiri na chiridie na kodi sofo papati kodi sofo nyansani ati enkodi sofo kwasi ati no abo sofo awabo sofo sha petesi ba sofo osibia ba na bia sinanim na ore jimifo like you kwasi ampani ja sofudie ni anwene ho ja sofudie otom na yanwene ho ja sofudie no kɔwe wonsa ugu yanim ase dodo wodo nkwasi asam ni sɛ yɛ din dodo wo mu asam no wodi sɛ yɛ din my God mesi ene ya kasafo asofo nkwasiafo asofo ejimifo no se wi asini ntumi nka sofo anima iron sharpen iron so kan Bible ba dade atwi dade anim asofo na ya betwi ya hu anim so obi onye sofo ntumi nka de a ende na iron sharpen iron dade na betwi dade anim ye jai na asofudie onyahu preaching ba akum yenu miensa na atone ne achacha onama aisa yanso ano na sofo be de nyansa be na wom sa wo twempena nyansa be na wom nyansa be na wom se sofo wo twempena eyankwase asem odofo a wutie mi medofo chese asofo ne ye nuoma bi a se ya mfa kukuduru anka omo ka so mu nim nyansa ma eye jimi na wajimi o anointing ti de o kasa na obi atiato sofo obi kura se ofa mada ne ngosraba ya re ne nkwase akasa ahwe ni jimi kasa ofa ma kura saada na obefa oba no saada na obompa ya enipenya ayare sapa ya hwe ne nkwase akasa nya wakane sa no de ne namwi ase
osofo de nyansa ben ana womu se wankasa ubenyinsen obi na wanyinsen egu osofo a utu nyinsen egu nyansa ben na womu enye osofo jai osofo twon ho osofo nu ho osofo misraw osofo jai osofo emwaw osofo me say nyansa ben na wom wo a wutie mi bia bra se nyansa wom a be ka kire evangelist Yawson say sofo Yawson nyansa wom say sofo anyinyem ma no omunyingu no sofo ntu nyinsangu a ewrade enye nyankopon onfa yen asofo bone ncheyen why asofo nyankopon fa ye bone ncheyen onfa ye mumuyo emfa ncheyen nyankopon fa ye nkwase asam ncheyen no omoaye na asofo ye hu ye nakan na asofo ye nsu ye nyanyansa komani bi asofo ye nsu ye nya bi na sofo se ntu ye mansew wenjai oda so ye sofo yinyinsa ba ko ogu we yinyinsa mienu ogu u continue ntu unu ho na wenjai nyame adom oda so tiase we wu bone mu nti sofo nka se de me yeyi nye ewrade humi mobo na fa chame na nkwase asam na me yeyi ni nyame njew wo continue ye sofo na sa wajimi sa sofo na sa wo kwase ampani sa na sa woni jibonsam jemu sa my god ewrade wu mu asofo no mobo mu gumu nyankopon anim ase kwase asam bia na sofo adi ase yanka man of god Ephesians and Thessaloni. Iron sharp iron. Onyame besuma mi abeka sacho. No we just amu asem na. Wo di tire wi asem. Brother, osofo de dey na wom say wo say utunyinsa gu. Osofo de nyansa ben e na wom say wankasa woni obi yire da. Obi yire aba ho mpaibo open. Obi yire o sofo obi yire. Obi yiri sofo de onye obi yiri kura no ofa na sofo ye bone na wo sofo okita bible obi yiri okun adon oba mpaibo a wo se me nada sofo de nyansa be ne wom kama minti a honhom konkron se Holy Ghost say mensra oba no ngo na oba na yi no ho na sofo Holy Ghost aka kire wo se fa wono fefa oba nufo ho na wo sra obango na sofo wo nsada obanu so na wo sra ngo sofo kwase asam na wudie no wudi mu asam kire nyame wo konkro na se ma oba wuro no ho na fa ngo no fa sra no nufo na sofo wetimi sa sofo kwase ampani sa woni mu nyanse o sofo nyankopon na odidi na tam sa no na ga sinye wo konkro ni mu nyanse o eja Petro ni jasensia Manchester ni Petro esia na won konkron aka kire o se wo sofo be ma oba wuro no na fa engo fa srasre na nufu wo kwase ampani pa sofo wunim nyansa yankopon kasada Holy Spirit on kasada won konkron kan kire wo sofo be ma ise ma oba wuro no na sra no ngo na o ma na diye mi won konkron ka kire me se oba nyinsan na opese wunya no waya nyinsan ne ma na ewrade won konkron yi a kire me se sunsun moni bi te wase hon moni bi abetena wa oma nyinsan ne ma nti se wukunukura afawa na ensuo no aba abesin nti won konkron eyi a kire me se memfa enwo emfa nsra wase na se me de enwo ne sra ebe breki ehonhon mone no ontumi ntina wase biem ti se wukunu fa ope na nyinsan na ba na oba akwasea ono susu yo na oba na yi nase na osofo ede ne nsa abo anointing woyem na ode hihye wase oba akwasea ne sofo kwasea jimifo a mugu wiase gu nyame anim ase kwasiafo moa unkonkro se for sambo anointing woyem na fasra soba na hu finte wo ba kwasea nti wonya osofo kwasea ana odi wonim kwasea sam ye di kire nyame unkonkro be ka cho se di se adwuma we Holy Spirit be ka cho se yes amu asem we na ka se yankopon dim nyansa ho
ya akwankyerefo bi akwankyerefo akwankyere yo akwankyere me pesa oti asese eye de America no akwankyere eye papa wunya sofo papa bi ma wa akwankyere pa wudi nkunim na obi akwankyere obi na no sofo obi a ono onum nyansa bi na ono so oye counseling na mehwe sofo no brother sofo akoda beye 21 years and all your counseling and owali ni obi a wawali a oye panyini wako 21 years no akoda 21 years oh my god owali da was oye counseling na wo maami we wo frifie se me kosa akoda we onum die fa awade ho ono sofo na osi wona 21 years die no nim ne ye bia no na wako wawale egu a wo se nyame te wona wawale egu sofo kwase na egu wawade obi ana akọ no akwankyere onu nyansa be no nim a okopa akwankyere fi no nyansa be no sofo ni nim a okopa akwankyere Vuti wa Bible se mon so ahohom no nhwe na mu hu de ye papa no na ye na woni namza wawade egu na wadwuma sei je se onioma ye basa wosi nyame na aye nyame na ayo ukodi sofo kwase bi echi e na ama wo wiewie saa no bala ti asam ye nyansa bi anim obi yire wa fa no obi yire na oni nada ene de hotel sene na asofo no bobo mpa yo no wabehye hotel bi ope hotel bi koda na wabe ya announcement mi da hotel ha bra beji akwankyere mi da hotel ha na hotel so de eden na sofo na de akwankyere akopie hotel na de akwankyere hotel na nenam ya frankofo ni ane wo mo de da enya mu asam no kwase asam ye di kire Ghana na wo de nyankopon be sane abafom Ewurade Yesu be si form obahwi nipa se ade Ewurade be si form no obahwi nipa me do futie ewieye bra na ben o ewieye bra ne ewom no enche na Ewurade aba na Kristo na si form enche na Messiah aba hey my God adana banka sini gbogbo papa ojifu ni ho ma obiara Jesus betna atamu ajoni suono awada no edani die be yehu edana banka sini bebom papa ojifu ni homa obiara Jesus betna atamu ajoni suono awada no edano die be yehu awada no edanu be yedwepa ewodano edanu obeye hu ha edanu Yesu betra temu adwanu so no edanu de obeye hu edanu mami ni ho edanu papa ni ho edanu yiri ni ho edanu ukuru ni ho edanu sofo ni ho edanu beka wonko a edanu ni nyame na wo de ntie no krensam na nsuro nyame na ntwe hu mfiri boni mu na ma sofo nkwasiafo lidiw obehye sofo mfo obi yire sofo jai obi yire sofo tumi katre obi yire say we ja ukuna mewa oba no so say me so mpese me ye sofo maame nti o so okogja ni kunu o so okogja ni kunu sofo maame twimpena na sofo so ntwimpena na de ya wale no kura sofo na sen ya wale ni ane ya yire no mte wo no Ewurade hu ya mobo Ewurade hu ya sofo yi mobo na nkwase asam ya yede ejimi sam ya yede emu asam ya sofo de ya wale mpo no ye ni nka ya yire no mo asofo awale sofo bi ntumi mfa na yire kura anhoahoa no ho sofo bi kura mpiriti nkyere so o wa yire sofo bi says oyenye yire atantan de sofo bi mbu ne yire kete sofo oni mnyansa pa oni mnyansa nyame hu mabo na nkwase asam na wo yire se sofo a wo mbu yire sofo a wo respect wo yire
sɔfo mfe ni die ma oyere sɔfo tumi gu yire ni mu ase wa bonten me yenka asɛm ya Yesu Kristo ɔbɔfoɔ ne kae ti asɛm ni sɔfo tumi gu ne yire ni mu ase bɔne kakra wo yire ye wo di aba bonten na wo tie asɛm a Yesu kae Bible ne kan Matthew chapter 1 verse 18 edeba ti asɛm ye Matthew chapter 1 18 the boss say na said Yesu Kristo awotie ni wode ne na Maria ma Joseph awade na wonye nhie mu no wo hunu ne sɛ onyem de afiri hum konkron mu na ne kru Joseph ye onipatrene na ompese ogu n'anim asedwom nti obo ni tirim sɛ obegya ne kukuom na ne kru Joseph ye onipatrene na ompese ogu n'anim asedwom nti obo ni tirim sɛ obegya ne kukuom embra Joseph ehu Mary na opese obewale Mary na waji nesiwa no twa ne say Joseph behu se Mary nyem na nyinsa ne so firi awurade wankogbo adwaman na eden se oba so a be man faawo onyem nti Joseph eya nadwuru mu kesere ne se a oba ya bo adwaman nti meja no tio ti du na no say na ne kru Joseph yo ni patrene na ompese ogu n'anim asedwom nti obo ni tirim se obegya no kukuom na ompese obegu ne yire no anim ase na ompe sofo a ugu yire anim ase sofo wo yire bo adwaman wo yire bo adwaman eyampa wo na anya niye na sofo wo di abatena FM so sa wo yire bo adwaman wejimi o sofo wejimi sofo nim nyanso na wo dia waka gu n'anim asa ye no kra wabo waye bone no waye inti die so what na wo dia besi FM so say wo yira bo adwanti sofo wonko wo yire no wabo adwama wa Ghana wonko wo yire ena Ghana ha wabo adwama wonko wo yire ena waye di obi nya bi da asofo wajimi o sofo nim nyansa wo be gya no kra wo de gya no kukuom oya wo yire no wa wale ne da sebe wona na dada wa fa ne da wudi obegya na gya no kukuom na onko Joseph no ye ni patrene ni onim nyansa nti wo se me gya no kukuom na onko adenti wo se na ompese ogu n'anim ase ti wo se ni kunu eye oni patrene na ompese ogu n'anim ase wo dwom ompese ogu n'anim ase wo bedwom na ompese obegu ne yiri n'anim ase wo bedwom nya de wabetin FM so sofo kirechirem na sofo nso akirechirem koya ne yiri fa so bo adwama o sofo wo ma presentant ama wada ne kwasea presentant ma wo da ne ejimifo ada wanka presentant obe odai wo yira bo adwaman na si afro na sa wo wanka dia na presentant obetum dia yo obetum ya yo da obeti watuma na odo bokobu nsamja na wo nso wo kirechirem me ka chon sa sofo etoda presenters ne mamudi nkwase asem ugu yire numa sesa na yere waye bone no kra waye ampa waye inti die nso wa wonya sofo Bible so odo enkata bone so na sofo edi nkwase asem ani yesisi wo ne yere sofo menka sofo kawanu tum ene Ghana yen Kenyan sasam wo trase ye Kenyan sasam ani egu anum ase wo trase wo Kenyan sasam Ghana fo se we de yempe oni patrine nya saa oni patrine ngu ne yire anum ase saa suenyan sa free Bible nim adenti na obi yire osofo se mafa no obi yire wo se me nada obi yire nyansa be no wom se sofo be saa sofo kwase ano no sofo jimifo no brother osofo de nyansa ben ena ewom se wankasa ukobo empire ama obi na wusi me jini sika empire me bono me charge wansa na mabompa e de ama osofo we se meje akoko osofo se me bompa ya mo afa akoko bla fa aponche bla fa odwan bla fa emra no ma kofa besen bla ene de akeka ho sofo nyansa ben na ewom nyansa ben ene ewom se sofo wo se wo bompa na nyankopo
yat enyome bi akyerɛw brother ansana me yesade no bo mmɔden na kɔfa snap bra me pese me bɔ mpae ma o konkro ka akyerɛ me sɛ kɔfa snap bra ewurade wo homa akyerɛ me sɛ kɔfa akokɔ bra kɔfa ponche bra kɔfa odwan bra kɔfa mbra no ma abese ene nyoma bi akeka ho kɔfa bra yɛmfa mmɔ afɔde ɛwɔ sɛ mekum odwan na metwa ne mogya egu fam sɔfo nyansa bɛn na wom Bible say yɛtwa mu dwan no yɛkum na daada o Yesu Kristo no wabɔ afɔde etwa to tie sɔfo yi ma menkenkan Bible nkyɛw sɔfo bi a wo nkenkan Bible no nduru hɔ Hebrew chapter 9 no Hebrew chapter 9 verse 12 ebepem 14 tie Ewurade Nyankopɔn asɛm ɔse Hebrew chapter 9 no verse 12 na ebepem 14 ɔse musio baako etwe mebo Hebrew chapter 9 no me kan efri mesrewa me sole pa edisem na makọ akobie edisem mesrewa me no ko Hebrews wa edisem na makọ akobie no fache me yenko Hebrews Hebrew eye Hebrew fo homa no eti enkono nchichem dumienu ebepem dunan tie Ewurade asem ose nanso enye mmeretie eni anantwie ma moja no no ani moja so na onam kɔ kronkron mu prako konya ada oje na se mmeretie eni anantwini ni moja ne nantwibere nso a wodi dwira wɔn a wɔn ho egufin ete wɔn ho kɔ honamu ahofremu a emprahiala ena Kristo a onam daa hohom no so ede ne ho bɔ afɔde a ɛho eni dɛm ma Nyankopɔn no moja elentom ahonim ho imfiri nyumafunu mu enkosum Onyankopɔn a ɔte ase ti asɛm wɔ sɛ nanso enye mmeretie eni nantwie emma moja no no ani moja so ene onam kɔ kronkron mu prako konya ɔgye na ekoba ne sen ena sɔfo se fashion bra kɔfa akokɔ bra ne yentwa aponche ne yentwa ne moja nwan ye emuro no ma kɔfa bese bra sɔfo hwan na ka kyerɛ wo ma na tiwmu sɔfo a wotwa nwan sɔfo a wogye mponche Bible say Yawson no Hebrew chapter 9 verse 12 or say nanso enye mmeretie ene anantwie moja na mmom ono ani moja so ene onam kɔ kronkron mu prako konya da oje Yesu abɔfɔde etwa to eyase hukum odwan eyase hukum nantwie eyase hukum akokɔ sɛ mede pata ma me bɔne miduyi musuo Yesu eyi musuo ni na ewie sɔfo nyansa bɛn na wom kwasi asɛm na wudie no wunyo obi nka nkyerɛw sɔfo a wotwa nwan ɛmo asɛm na wudi tie Nyankopɔn no kwasi asɛm na wudi tie Nyankopɔn no sɛ obi mfo odwan bra na twa na wo so odwan da wabeti odwan na wo twe ne dese wodi ne kɔma sɔfo sɛ memfo odwan sɔfo na ɔyɛ akɔmfo na ti nwan akɔmfo ena gye nkokɔ akɔmfo ena gye snap akɔmfo ena yesa na ede na sɔfo yesa wo kwasi ampani o sɔfo ejimi sam na wodi tire Nyankopɔn nyansin ni de wo yenim Yesu moja ena ɔde atoye Jesus Christ moja ensese ni pe bi etwa nwan wo yɛ sɔfo a menji odwan enyi akokɔ na Yesu say tie wase de Hebrew chapter 9 verse 12 wase nanso enye mmeretie ene anantwie ma moja na mmom ono ani moja so no nam kɔ kronkron mu prako na okonya daa ɔgye na ntikyam du na no wase emprahiala ene Kristo a onam daa honhom so de ne ho bɔ afɔde a ɛho ni dɛm ma Nyankopɔn no moja ɛlentew mo ho
elenti omo ahoni mu mfi nnwumafuru ho enkosum nyankopon wose mpran ena Yesu moja ntumi nto ya honi mu mpran ne Yesu moja ne ntumi odwan moja na meyaman nkoko moja na afede sofo oje emponche na utwa wom afede sofo oje sina akomfo na mudi wo machi akomfo akom sofo fa Bible no to why Bible ni je mu to na wunnim Bible nyame mfrel 1 Peter chapter 1 verse 17 ebepem 19 1 Peter chapter 1 17 ebepem 19 tie radio asemo say na se mo fred ye onhwe enipa enim na obu atentrene se de obia adwumatie no se eja mo mfa suro emmo mo bra mo ahohobia tenabia yimu se munim se wamfa nneoma a epro dwete anasika anjemo mo abrabo hunu a mo ejanom edema amunumu na emom wodi Kristo a otise odwama onidam enenkeka no moja a ne boa ye den enaje mu misisu biem na samofra de onhwe enipa enim na obu atense de obiala nyuma tie no se eja momfa suro emmo mo bra mo ahoho bia tena bia yimu samunim se wamfa nneoma a epro dwete anasika anjemo mo abrabo hunu a mo ajanom edema amunumu na emom wodi Kristo otese odwama onidam ne nkeka ni moja a ne boa ye den na jemu Yesu moja ene ye deje ye den na sofo woji nwan odifo woji nwan omfale wani wu kwasi asam wo benyan kwasi afo adi wachi biomis sofo benyan kwasi afo di nwan akọ sofo benyan kwasi afo di mponche akọ ye nyankopon ne de ye Yesu ne de wa bafo ne atwato ni moja no ase ni moja ne daso kasa Bible say ni moja ni kasa yie esin Abel moja ayan kwasi asam kwasa sofo adi nwan ayan kwasi asam kwasa sofo woje mu ma say Yesu na seje Yesu baya hon kokro baya onyame baya na sma unim Bible brother me di me nyina so sam na ma na me di abewie ye nyame ya adoma mesi abaso asofo nkwasi afo part 2 ye beba so we part 1 am di ama part 1 asofo nkwasi afo part 1 enam di ama me di part 2 beba nyina so sam a ye de brewo en se osofo anadifo nkwasi asam a ye di ekire oman no ye nyai Hebrew chapter 13 sorry Ezekiel Ezekiel chapter 13 1 to 3 Ezekiel chapter 13 1 to 3 ti awurade asem say na awurade asem ba me nchen se onipa ba she Israel difo a wo she nkom no nkom ti asem ni o se na awurade asem ba me nchen se onipa ba she Israel difo a wo she nkom no nkom na ka kire won a wo fi won ala won akomemu she enkom no se muntie awurade asem se awurade nyankopon sienie wonnue edifo nkwasiafo a wodi wo honhom akire na wonhu no hwe njichemiansa no se awurade nyankopon sienie wonnue edifo nkwasiafo a wodi wo honhom akire na wonhu no hwe onyankopon se edifo ni bi nkwasiafo nyankopon se na wonso sesen wonso sesen nyankopon na se edifo ni bi nkwasiafo wosesen wosi omu ina ye nyansafo wosi edifo ni ina ye nyansafo ebi mu di omu humachi ebi mu di omu adwene na kasa nyame nsoma wo ebi di wofu na kasa sikani bile no de kasa ni penum anum nyam ene wo de hyankom nyankopon se edifo ni bi nkwasiafo na kwasiasam so yehu ni nipa wabrabom kwasia de yehu ni wo suban nyansa yehunu wo usubemu nti wo musu ene wo moban ne nakire nyansa asofo no wo ana kwase a wo ye Yesu si dua no naba
sen ye di hu nyame ya adoma meto also sofo be na odi na chi no sofo be na o kire no ye nyansani ana o ye kwasea sofo kwasea bi ansa kire ama ye nyansade abonsam gem no obekọ ohu won nkwasea de mo obekọ bonsam gem wo odi na chi bi aso bekọ bonsam gem efiri se Jesus si ni fire ni kire ni kwan a omu yina akogem ewrade ohu mobo na ombie wani ewrade nti wani nyadagire ma Bible na kenkan Bible na ewrade ba mu ohu asofo nkwasea begu wiase mu asofo nkwasea fo begu Ghana sofo bi kura gina say sofo we dey ni preaching mempe sofo bi say sofo Yawson preaching wompe wo ya kwasea mpani ntina wompe sofo Yawson preaching ka wo ya sofo a wonim nyansa ka bo say sofo Yawson odi nkwaje sam mo man no sofo Yawson se o man ni nyamsuo sofo Yawson pesa asumdwe ba o man nim wo ya sofo kwasea na wonim nyansa ntra se me buku fufuro bi na me ka sanya o Bible na ekita o me nam ka kire Nyankopon so won ka se diifo ni bi ye nkwaseafo me nam ka kire Nyankopon me se woni nji ho na kwasea na ye o Bible se o kwasea na ni nji nyansasam ho sana Bible aka o se kwasea na ni nji nyansasam ho o ka Bible so o ka nyansasam kura kwasea ma wo nchen da Bible na ka o se ofedifo ndo de o ka nanim na onko nyansafo nchen o se ofedifo ondo de o ka nanim na onko nyansafo nchen nipa bi wa asole anyansa wo mo nko bi da asole pa anyansa wo onko sa asole ne da na asole asofo ni di nkwasiasam anu obekọ ono ko twempena avina sofo ne ma twempena o sofo onti anya ndai sofo no twempena anti anya ye de avesi FM so sofo esimesi ne ma da anti anya ndai wo ye kwasia mpani nti no no dai ntu afọ anti anya ye monutio ye nku no wo ye kwasia ba nti no no da no abejira sofo na fami one madani ya TFM so ni e kan tidiai ya ka bebre wa Ghana akosi san Ghana de ya ka de bi ya ka ekosi san sofo ni abonituo asofo na fama ni ye bo omutua na de wa fami eno ye de okwasi asem tu no mane fa o ka sa wuro do so wa nwuro o ka sa wuro do so wa nwuro onu adam presen avina aveje no wa fami nti anya ndai jai kwasi asem na kodi asofo papa echi ukodi sofo papa echi anka wanfaw ewrade hu ya mobo no man ti ase me no bompae why crowd so obefa Yesu a Bible say de Nyankopon do wiase ni so ode ne ba wo no kro no ma obiala ogini die ne nyira na obenya da nkwa eja na nsoma ne ba ne wiase so mebu ya tan na emom so wonfa ne so no anye ya nkwa brother so obenu ho no wasakira wadwene Nyankopon ebehu mobo wo ya sofo bi na wutie mi na ne preaching about how to sefo abrabo nkwase asem na wundie na sofo hunsu benu ho te said ye David nu no ho Bible say David kan o man ni wie ya no na koma obo ne pali no ko Nyankopon nim kaka chense Ewrade menu me ho famu ye kyame na nkwase asem na medie David ko nyame nim kaka chense ma ye nkwase ade Ewrade hu me mobo so sofo hunsu tie me na fa ho no wo hu a ko nyame nim na kaka Ewrade se Ewrade ma ye nkwase ade hu me mobo ne nyame hu mobo mfa nchewo me no bompae why crowd so obefa Yesu amesrew de mi kan o kan bi na o kan bi a Ewrade Yesu baba betre wakomem kase Ewrade Yesu enede me da wase wo wasam a wo de asoma wako a ma ne de abremi Ewrade mi difo e wo wasam hu mi mobo na fa me bone cheme enede me tun safro wi Kristo so betre makomem medi mabrabo so me premu kase Yesu ye Ewrade me de makoma gidi se Nyankopon nya awufre wufuom jimie se de wasam se o se de oba wo nchen no onto ne ntwene me ye de bonya ni maba jimi na siesie me na mfa me hye wudin wen munyam e wo Yesu Kristo din mu amen amen me do fo awutie me no bompae Ewrade Nyankopon wasam nko na mmakwa ekoye de enti a wosoma no na wie me da wase se Jesus Christ wonam ho konkro tumi so akyerekere oman no me da wase se wogi oman no
efi asofo nkwasiafo nsem na wode won akoma asofo nyansafo a wobekire won kronkron ye ne ahotie efisa wasem se kronkron ye nimu a obi ntumi hu agya ne da enimonyam ne anidie nkan se ndede waji obi nso ewurade mesre nhyira ene adom ede mama boafo Kristo Yesu wankasa wunim se de wesi asoma me na wode asam na sema komem se de woma misikasa type of preaching na ewurade wode amame no ewurade wunim se enye nipa nyina na betumi achamade na de ochamade ne ye obi a wo ewurade waka na koma timi bompaye sire nhyira ne adom ede ma obi ewurade waka na koma se onya memmoa no meso masene na dwumei mintumi ndi na mindi ne ye no ma ensi ne ye twitwaje no efiri bone nyina mu ewo Yesu din mu efiri bre ewurade ofra mi besinne de waye ma doye da bia manhyira ne adom entono so ewo ye ewurade Yesu Kristo din mu amen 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 amen. Medafo yankopon hyira media the Evangelist Ebenezer Yawson Elias Osio Abrobo ne ye mu ani ehwehwe opesa wonim kasa ahomatrofo so a 0244719724 oframia onsabe kame na nkomo bia opesa wonim die no wonima edi ewo Yesu Kristo din mu amen.